Drums are talking. Balogo, balogo, balogo. For your child who sima asanso akọ abaya betwa Coastal TV morning mix dwumedie no so sene edin kankan no nanu ye woni mapa bebre ahehya ye de bro nti bomoden na se won twin ben wo TV set na tweben na se watwen ben wo TV set no so akọ bomoden asa wo betena ho a menko ba bia o sanse wo movie pe wo be miss a lot na kan hu so se obehu ye wo Facebook ene YouTube na Coastal TV Cape Coast Facebook and YouTube ubehu ye wo ho na oni a che ne oni pa ye wo ma wa no pay morning mix dwumedie no so na ansa da metwa so no mom no memfa asedan ma yaboafo eye National Petroleum Authority omosi UC Gas and Lady B Food Avenue even so ya dey aseda ebema diesel gift shop there dey aseda ebema diesel gift shop ya kan stand so ye we emfi Nesto Ventures or see home appliance bi a wo pe bia no okọ ho a obenya bi Nesto Ventures afa wo wie so a na wo de wani achemu e wo Solace Bar and Restaurants na wakwajeje wani edi aduane pa no nsa party enwum papa na aboa ma wo so wakokra ni age sa na tie pepepe anope ye de asla be ma sa aboa fo yi se o ma so ya se ma ye de morning mix dwumedie Thursday edition ye de brew enkomobo no ye beto so e wo fie ha de a dodoa na ebekai na wochi a etwamu se ye ne nkramofo penny anasa sofo penny ebe twetwe nkomo ha about fasting anasa akomche ya ho na Ghana no anasa this year no ya very lucky because eye nkramofo ne Christopher fasting nyina no a start pepepe timo say you receive double blessings afi de no double blessings na ye ba beji nyankopon ba behwe nse na wie so double because nkramofo ene Christopher nyina chi akomche the same time we no nyankopon se wo enti no anopa yi opening papa anase so penyin a yenya na ofie ha ye ne ba behwetwe nkomo ne ebisa no se ba na Christopher afema Lent anaso se akomche ejusan empempenso ya omobo modin de omuyefunu tu ho eye no sebi o mfa so be nkra na wo so se wo se yeye na bebre na so kra mpo ennim ade mpo aye fen Lent because e bia na so ya okono mo nye Lent nti no Lent mpo eye den na de nti na wo se Christopher eye Lent anase omo observe Lent anase ye chikom ejusan empempenso ya nti no ye ne Reverend Father Isaac Anan John St. Lawrence Catholic Church ewo abra eho na odi nijuma so from pacho Christ as mjinka enka sunsum ayo ye da yakoma say and then so ababe kan sa ewo if you say na ye babedi nkomo about Lent na yensembre no yenko ye topic no so ye kasafa Lent enho na say medi nkan no bebre na ye ni made ye friend Lent because e bia yenye wo ya sorry and I say baby osom no yenye wo ho nti say ye ka Lent kra na na edi kan den na ye ka ho asem okay nti medawase bebre ye ka Lent o Catholic sorry mo no Lent ye adomo bre okay bre ye di siwo se ye twen radi enim kankara yesi yankopon ne humo bro nti wo Catholic sorry mo no Lent no adeduanan embre a ye di siwo adomo bre nti ebra ye di siwo na ye di siesie ho ekodi Easter okay Easter Jesus Christ yenim so rad no nyankopon tumfo no oboade no ne ba
ɔde ne yɛ afɔdeɛ de ma yɛn na ɔbɛgye yɛn nkwa no ɔno ɛna ne namane hunu ne wuo ɛne ne wusɔreɛ yɛdi ho edwuma ɛwɔ ɛbrɛ yi mu tansa na saa Easter ne bɛba no asɔre no de mbrɛ kakra si wo a yɛsiesie yɛn ho ɛde akɔdi saa Easter no so sɛ Easter no yɛ ɛbrɛ a Awurade ɛnam ne ba Christ so gye adasamankwa iti ɛyɛ brɛ a yɛbrɛ kronkron iti ɛyɛ brɛ a ansa ne yɛbɛkɔ saa bere ne mu no ɛsɛ sɛ nipa yɛsiesie yɛn ho kakra ahanti ahosiesie no ɛna yɛfrɛ ne lenti ɛna yɛde ɛnda eduduanan ɛde asi wɔ sɛ yɛmfɛ ɛnhwehwɛ yɛn mu beebi a yɛtɔ sini wɔ beebi a yɛayɛ bɔne wɔ na yɛntumi ntu saa na mo no sɛ de bɛyɛ a ɛbɛduru Easter no ɛna nipa da sani wɔsiesie ho sɛ adom biara Awurade de ma yɛn wɔ Easter brɛ no onsa betumi aka de sɛ de bɛyɛ a biribiara nsi wonhyira ho kwan biribiara nsi nkwagye ho kwan no adeduanan a yɛfrɛ no Lent no yɛde si wɔ sɛ de bɛyɛ a yɛbɛyɛ yɛ bɔne ho mpata nipa bɛkɔ na akomem na adwenem na brabom biribi a watɔ sini wɔ biribi a wayɛ bɔne kɛse wɔ na wasiri Awurade nsɛm ɛbɔne fakyɛ it's Lent ɛyɛ ɛbrɛ a ɛyɛ mɛka sɛ adom ɛbrɛ ɛbrɛ a adasa anasɛ asɔre no ɛde asi wɔ sɛ ne mba nyinaa ɛmɔ mmɔden sɛ ɔmbɛnya bere asrɛ Nyankopɔn nhumɔborɔ ahanti yɛhwehwɛ Nyame nhumɔborɔ amasɛ eduru Easter na nkwagyeɛ ayɛ mma wɔ hɔ na nipa nyinaa na ɔmo siesie ɔmo ho no ɔmo afata Father yɛda pa na sɛ ne wo ka sɛ eduanan de na kyɛ sɛ me translate ne 40 days 40 days mo start ne brɛbɛn na mo wie ne brɛbɛn okay nti 40 days no yɛhyɛ aseɛ ɛwɔ nso kuda Ash Wednesday nti sada no nso na yɛde ma yɛyɛ nsɛnkyerɛnne wɔ yɛmoma so saa nso no ɛka kyerɛ yɛn sɛ the team na yɛfiri baayɛ dasani wofiri the team na the team nso na bɛsan akɔ nti ɛsɛ sɛ edi kan no obrɛ wo ho ase na ugye tum sɛ woyɛ na tie nti no woyɛ dɔtie na woyɛ mmerɛ no nti no ɛsɛ sɛ obrɛ wo ho ase ɛhwehwɛ Nyame nhumɔborɔ sɛ yɛgye atum saa abere bia bɛhu sɛ yɛahoɔden ɛmfi yɛn ayɛ hɔ yɛadom ɛmfi yɛn ayɛ hɔ Nyame na ɛde ma yɛn nti ɛsɛ sɛ yɛtumi na yɛhwehwɛ saa adom no kyiri kwan wɔbra yɛsɛ ne nsɛm bɔne fakyɛ nti ɛno no Ash Wednesday no Ash Wednesday it's Ash Wednesday no if you are from Ash Wednesday akosi Holy Thursday area bre no o say ye wo bibi efe no Holy Week say di Palm Sunday area sa Palm Sunday kwesiada no ekosi ni kwesiada no sa ni kwesiada na awotwe no ane Easter kwesiada the Palm Sunday the next Sunday you know Easter it's from Yawada na was a Holy Week anymore no it's Palm Sunday to Easter Sunday no your friend Holy Week na watch crown is that sa na watch ni mo na Christ ebewu at the J yankwa it's sa na watch ni mo no so you were 3 days bi wo ma and also crown kra esen na watch ni mponi na nkaye no ahanti you were tree doom Latin kasebono tridum nansa hanti sa nansa no sha se wo yawada enbre eko efiada no ne friend Good Friday no na memaneda ene kwesiada de sa ebre no ye nansa Christ owuye anaso ohuamane owuye na osori fie wufom kwesiada no hanti Lent ankasa de shall wo Ash Wednesday and so kuda no na ko wie wo Holy Thursday no ya wada konkron no ne wia se ade san ansa na bobo 6 no na that just say Lent bre no aba ewie
na woka Ash Wednesday na sem na woka say chere say nipa wo say egitum say ye na tie na ye den so na tie mu na ye besan yakọ na me dream say ade nsan ye mfa na tie nya na ye de enso mum na ye de oh okay nti ash so no wo Israel amambri mo no say omo ye bone ho mpata ban say omo fom Nyankopon na say say omo sinyame enhuma bra enso emu na omo tena okay enso kire say on say o hyiade na kan so a say aka na se so na enso bia so et say the tie okay said the tie no enti enti na yemfe enti ehwe Israel na mamre no na kunse Christian so no ne fapem free Jew for amamre ekwan bi so enti said no mo ye omo neoma no saa na Christian so edu be bia ye neoma enso ejina ho edema to say the tie ewie yade a asemfaso biara ini so iti se ye de nso ya na kire se ye kire se enso ete se de tie ete se de tie iti eno ekire ye ewie ye bibia ye sha ase wo na bibia nso a ye be san ewie wo mo se nipa da se ni wu a honam dua no esesa pra and I say yeah abeyam proproa to say enso say be ya yebetumi na ye ne Israel omodwumedie omamambre se ne yekono nti say onhene ejine mama ebia ekromuni na ono onhene no oyi na yi ne toma na wa hye eyi etade na wa tena ensum ekire nuhu okay ekire nuhu iti yaga say oye the tie and I say oye enso ati enu emu na besan ya den akọ enu nti na ye de dust no can say enso na ye de ye no dust because the dust ti the same yeah okay na obi nso beka say ye fasting and I say ordinary fasting there metimi aye no anytime embre bia me pe bia metimi aye fasting it does I don't necessarily have to wait for Lent and san my fasting intina me so me bisa say me ma Lent no per se na say me ma adwen say I can metimi aye no time bia me pa and also so ho boa like ho behia and it's not the same thing nti they tell you say Christian som frɛ na sa frɛ no ahusisi ade bia se oye se be ya oni irade ntem ebe ya kama iti ye ba no fast na imbuade die ebra wankasa oye wa adwene se ebia undidi ode hu esie ewo mpaebo mu kwan bi so na oni irade ayeden edi ngita ho Lent no special moment of grace ye see ho akokai irade Jesus Christ na mandi huno ni wo ene ni wo sorry enti unum say okowu ya no so a nipa ye boni ntia enti say ye boni a na ye kai na ese say ye yanu ho ese say ye bibi e be kire say nkwade a ohu amane owuye na sorry ye de maye no sa ade no esom yebo na ye mpese ye bekọ sa nka ye no mu obra ye de bone na ye de kọ okay hanti ahosisi ayeye 40 years ne de oba katrika sorry mu a ye bra ye hye agedifo na as sorry many na nkran say as I say unya bre e de ma un say fasting normal no asori no ehye nkran wo ho erade asam ehye nkran say yendi mbuada nti no wankasa betumi apebre na wedi mbuada obi wo ho ye ndi say ne krada na ebia wedi mbuada kakra na wabọ mpaye na wesisi no ne irade ntim aye kama bio eno wo ho okay na so ye ba no Lent na 40 days na eno de eye ahosisi a ye de enu ye ho ye de ye bone ho mpata na
ya fata se ye be kai Christ na ma ne hunu ni wo ene ne wo sorry no ama se adom bi wo san kwade ni mu a bibia nsi no kwan amfa ma yan ha nti yensi ho kwan se bia wa wo de umre e be ye fasting dabi na mum e basa breed ya ya adom mbra asori ni die si wo nyame asem so mpo hye nkwan nti ne fapem wo nyame asem mo 40 days no nti you try na mo bia na ye nya ne te se bia ya bo ye chirim bi ne ye na mum 40 no ejina ho wo Bible mu no wo kwan bi so no fapem kase wo ho no se wo chokronkro ni mu no wo hwe Jesus Christ abra boma ebrebi du ya ansa na obehye ne ndwuma ase no omkonkon no ade ne ko be po bi so na eho kiro ne se yere odi muada ade duanan anopa eni mre sa ade duanan no nti lent no ne foundation ganza ne fapem kase pa ne Jesus ebra odi ye muada ade bompaye no osiesie no ho se de be ya obetumi aye ne dwuma oba asase so oba be ye no nti it was a preparatory period fasting and prayer ahanti yeso ye ho akodi ebri bia na se afahye bia eso pa wo asori Roma asori ne nchechire mo no Easter afahye eso pa o Christian som Christian som mo afahye kese pa ene Easter isan se eho ena ye nkwaje efribaye uzi edi bronya na so edu Easter ye maso kese isan se ye bra adasan na ye nkwaje efri edebaye nti se ekan bi toye so na se nya nkwaje a efri memudua na so bibia Jesus ohuna mande eko tare ye no na owuye na anam ye need aso nti sorry ye ode amayen nti ye hwe a yehu enidaso se nkwaje ewe yenim yensisi ye ho ne nkwaje sana Jesus ye okọ ne ndwumam nti osiesie no hunem akosa ndwumam mo 40 days because me ka bebre wo apam dada ni mo no bebre 40 a Israel mani di etu anamo bebre ewo ho se ohwe ya Moses Moses answer na erade frɛ no na wama wakoyi Israel man free nkwaso mo no Moses o esra so odi esra so be 40 years 40 years erade sesi no na ode na koye nti 40th year no mo no na nyamedan iche no sa eja asa haban deso enhye no imo no ansa na okọ ebra okofa omo na ode omo ekọ bosha asase no so no eno nso omo di 40 good years 40 years and omudi wo esa no so enyankopon esemu ya eyi omo opese omoko bosha asase no so Moses mbo ankobi so eti sa 40 days no eti wein mu na ye fapema ye gina so near to 40 days so it's a time of perfection a time frame of grace to me a day a ho eko ebia adom kese bi emu okay na mami mbisa oso on say a lens a nkofo pa 30 lens no a Catholic for it means sorry bibre wo ha omo observe lens maybe sir what is the difference the na masa mpapem no because lens na we di ka achechim no ka we say embra di siesie hu ye di Easter nti the na momo de no down so nti sorry aka no en observe lens meaning say what say me question okay you ti me that say they tell say yembre mu de embre mu de you say sorry ba community bi so asase edilent metumi aka Methodist sorry almost edilent embre bi abesen kono na mu enye nti dey na sisi omo asase omodi omo hu say eye adomo mbre so nko a ye de siwa eboa hunhum mpuntu eboa agedifo ama omotumi etu anamo a wo say eye bra ye de siwa obetumi etu anamo no say oh mesase
so that ID kind of what could we a diet so eduana so it's a ma we focused what do you eat be so in the answer na brain bedu na nim say adumdu o so on saka sa brain bedu na on side akasa brain no Roma sorry any Christian fu nyina omofapem okay Catholic sorry why not chechire Jesus Christ lankasa na sorry a o see no Peter so any Catholic sorry that sorry kai ni na no ye beka ni na nkra batabi efi Roma sorry mo ebi mu ye mpanyimfo kakra echi binom na so mu nyina no omo efapem ni Roma sorry iti Catholic sorry enioma oye no etoda ebi mo empreso de ye ma empape mu eba na nka sorry na ye ba akope de na ye ma empape mu ba nti ebi a gidie ne nchase ene ana mo tubi ba ko mienu bi no na ebi no mo enjintum nti ye ma se omutumi eti omo ho as omuti omo ho nti ye wo Lutheran sorry ye wo Presbyterian church ye wo Methodist sabre no mo mudi omo enimo no eti omo ho esanse nchechiri bi wo ho eye omo se omo ntumi ndi so eti omo ti omo wie ye no won se eni bi omo Roma sorry ya omo jaye omo nye bi but ebedu be no omo san ayeden ababiu abahwe enioma ayeye a eboa nti mba ko ne Lent any Easter unze Christian for na ye di Easter na ebibise ho se na Easter na ye di no kwa se kire san na anwose be na wo ya akodi sa Easter no the Easter ye nkaye ho nkaye Christian for edema mwurade Jesus Christ this all Jesus din kwa dia na num so ye nkwaje okra no nkwaje ani Jesus dia ene na ade biara oyeye ede fa ye nkwaje ho no wo de ni die bema okay enti yen ye decide na yesiwo se ye tu anamon ede ni die amasa nkaye no ama se ye kai na obehirayan ye wogidie sa anti ensori enkai na omonye no memeka se ne fa bebi no bia omunya ntiase omunya enhunu kwanya nyame fa so edo yensuko ewo na dum ne mo ebresa adeduanan omo amu hu no na ma sha se omo nso omo yeden omo tu anamo no nti enya asori na agi efi omo nsem okay eye omo na omunye nhunu ye nti omo nsamba ye so obi asha se o di lent ana se o fasa lent ni mu a no ye Christian ya Roma sorry entumi nka bibia nkyere no obi entumi nsi omo kwan se omo enya na se ma omo nye so nti de tie no asori no ne hunhuma na mutu ba ko no okay nti obi biara obehu bia mfaso wo ho no ye Christian ya obepese obetu anamo etesa no kwan da ho okay nti na me bisa se nkrofuko ben na wo ho kwan se omo beye akonche no yen fa no se empanyfo anase nkwala nyina na se obi aka ho de ne na more time a mo hyehyem se bia empanyfo be no this time nkwala be no akwakosi samre ananso se based on nipa no ne discretion anase so na ho di betumi na wo ye yo nti medase bebre nti de ten say asore ne mbra no ahye mfie dodo bi a ano de ohye nkran say yenye imwada no yenye fast no it's from 18 years akopem 59 years sa age range no anti udi infie edu watwe akosi eduonuma enkrona eno no ubetumi de ka se eho ahoden wo ho mpan pi eho unimade a wo ye isanse wedu mbra ubetumi ba ato watson ho ase wa hwe 18 years ekono anti eho na asoro ne ehye se sankofo no de se yedu sabri a esese omoya fasting na bra o de be fasting no say ebeye 6 to 6 and as ebeye 6 to 12 ano de ejina wo so
iti asɔre na nhye kete se eza se obia eye fasting 6 to 6 de ohyen ene se ada ye enso ye kan so no sada no eye nhye se oye fasting eye nhye se category ni bia no ye den oye fasting ena bio Good Friday da yinim se Lord Jesus Christ odi na man ne hunu so ekọ memudua no so no eno so sada no eye nhye se oye category ni a obeye fasting na ebra wo de beye ne de empepi no ejawo so sanse we di 18 ne ko 59 de na so wa wi die mu de ona unim enti se ebi ayawe bi hawa adwen na se nyoma bi nti untumi enye ya ya nhye se oyare nti se ba o me so ye fast na bada bi enti nkwansha na baba ye ebre ni wo ho aye di ye se hu nkwan na so de wo baye no no de ti bi se wo ye bibi na ekwan befa so abaye ne de ye jai edema unipa krono so de be ya wankasa obehwe wo mu ni wa ho oden no twa na mo atesa eti ye obibi so ye abstinence enti ye wo fasting and ye mpempe ne aduane aduane ni nsuo ni ade asore no enhye kete so hwe kremofo ede na omomo de no ye nhye se anopa ekosi enyumbre no 6 to 6 no ye nhye se wundidi ye nhye se obeha ye de na entesa ye nkranhye baby ye nhye ye Ash Wednesday and Good Friday and nkankara no abstinence no so ye say yendi bonam yendi enam bi has a meat owo efiade bia was ade duane mo nti no ye ahosheso bi say otwe ho efi bibi mo ade a ebia otape weni ta je ho fasting baby no say otwe ho efiri nyoma otape ne ye ama wadwen efie no so na wadwen akonya nkopon so enyina so bi wo ho na meat de no okay it's wo Israel mambre mo no we say udi meat say oji weni dodo I say you are enjoying too much but you lent brand aduana no enye ni jiebre eye ebra yesu ye bono ho eye ebra ye nu ye ho iti eni say udi aduane bi ya say oji weni we say hwe ye mbre mu mpa obi to party and say obi ye wedding ani ade bi enam owenam bibra say oji weni iti yempese bibi etesa na ama eni jebi no ebesi yenkwan se ya adwene bekọ de ntia ebia bebri ye die si wono no eso iti asoro na se mama indisa bonam no na ye de abstain ye ho free the pleasures of the flesh, the pleasures of the enjoyment that we normally do. It sounds a bring and normal time. We are not a bra a year a breast. More team bia fibia modeto so na it's a you know or share Joel and woman. Joel and woman be Joel chapter 2 verse 12. Okay, Joel chapter 2 verse 12 as me to me akaya. Mention a man kind amount surely. Joel chapter 2 verse 12. It's Joel chapter 2 verse 12. I say na afi and so erade na osie. I say monsan embra me nchen makume nyina. Na ebuadedie ene esu ene edwutwa emu na momra. Nti on say eyebra ye frɛ ye ho say yensan bibia ye dubia no ewo
ebia ye bone ho no yensan ye chi enya den embra it is abre no e bra yemba kekese ebia o ye bane ababe yabe yani rade ababe to ababe di dwumasro nku bia na say na ye ba wo botai bi say ye nu ye ho na ye bane ababe je ne nsembo ne fache nti o say o ba bra wo bra do kuma na ye den o de eba o ba fe mbwadedi fe bra na fe esu asa usu bone ho na o de banti mostly no Ash Wednesday you can cancel me almost every year bia you cancel me your first reading usually it sounds say sabre na ye bra it is so say bibia you do bia ye san echiaba it kwa be so na ye fa ba any specific theme. The only theme is that it is a return back to God. Okay. It's a return back to God. It's you dey see one say bibia we do bia no yes o san wechi san say we ja no wa chen nsem say obey wa we tu bio na do ba na bechew it's theme bi wo hwa ya de to so a any such specific theme no na so tintin titi na e wo jewel nwoma ase it's ebre na so eno na ende it's bra na fe wakome nyina fe imwadedie fe esu na twa adwo ewo bone ho anomu ene irade botumi e de achew nti ano ne ade a da so a beka say ade aye nyina na ye hwe nti ye fasting ye alms giving e ye chade wo ya adoye na ye bompaye nti ne wa miensan na lent mu ye taye okay nti na me ba be bisa on say activities bi wo ho a asori no mu de agu akwan mu say bia enen ye be we ana say obi a woni fie na oye lent no nti eye ade ba ko a yina ya adwene woso enoma miensan ene ndwuma esese lent bi na no obi a tu anamon asori na hyehyɛ to say sabri no ota bompaye se lent ndu ya bompaye na sabri die o bompaye manachra so isan se o de wadwen no akoma nyinara etim bibi so ane unyankopon one no entim nkutamudi eti o bompaye no sneda de tosumi no ne mbuadedi no eye obone ho mpata enuhu a wenya enti na ompese obama nneoma bi esiw kwan se obenya nyame eni madom enti undidi otwe fi nneoma bi ho se de be ya wadwene mu beda ho wakoma mu beda ho na betumi ahwe oni nyame ntem nkitanwudie no na akoye de to so miensa ene alms giving no eye adoye enti mpapi no se ye fast na as I said ye wendi no what they are doye okay so it's ebia oye fasting it's ebia obedi once a day the man say from anopako kosi ewia undidi sabre no de ewudi no wendi no se schema obetumi de ato the 40 days in so no ne bi wenya saske bi obetumi de akwaya adoye okay so ana say eduane na nkasa no se wo ho a obetumi de ache obi foforo nti ni na akobom nti wobra wo ye fasting no obompaye na wo fasting no so mpo eboa wo ma wonya bibi de aya adoye so nti miensen ene ade a esi no so kase e wo sabre na saa ekwan no so no wo de ye wo bone ho mpata wo de sinya miensem ehumabro na wo de san aba nyankopon enchen nti de etie no okay father na when in kan boss say eju efia da bia ewo ededuane mu a yendi meat when in kan boss be say me hu say bibi fufo bi wo ho a yendi yenje apart from say yendi meat no ana no nko a okay nti papi no on say meat no ane more of fasting nti no fasting ne dia no ane abstinence say o twin bi fifi no but anya no nko a eti efiade bia wo sabri mo no ejina homa good friday ketwa so just a good friday ketwa kataka sorry mo no efiade wa afimuni na no
ye de ni die ma sada no sanse sada no da yenim se Christ wu me mudua no so aha nti ifia da bia ye bon ho mpata ifia da bia no nkranhye se obutumi aye fasting kakra but enam no enye no nkwa eno bebi wo so se ye twe ho efiri ho enkankara enioma eja okobone mu bebre enioma ebia ota peniye na eje wo mre efiri rade ho esen de ese ode mayame nti sada no se otwe free no bebre ho enima bi te se ye fun ba ye de dwumen ye fun ni mpo on se edi embre ye hwe ebre a edi embre papa ebu ono mo a ebu se okobo mpai mpo a fun no TikTok ni ade ebetumi aje umbre ni na obehu na embre na ide apa ho enima bi te se bia ebia ope game bopa ope game bopa itabri na de umbre bebre na edema game ebu ono mo a you free nyame enchan sanse ebre so de kwa sorry no now the bo game ebre so bia de bom paye no now the bogu embrim paye so de ye dwuma no na bia o di disa dwuma no nti eno no ekwan bi so no wanye dwuma na o yes ade na emfemfa so mba no ekwan bi so aye bone nti ye twi ho free enioma ye pe kase ye taye ye so enioma bebre eduane ne ade na aka ho ebia ndampo ene ade na aka ho nti ade a wotaye no we ni gye so wo ye bebre no sa bre no o hye ho so o tete ho na medue yi so de be ya obeye wo bone ho mpata nti ano no ye yi bonam ni free ho a enoma bebre so ho a yebetumi atwe ho efiri ho Reverend Father, that's the pan. No pay the ember na be I was say jaw kwempo ema woko. Na no pay me gidi say ahwefo a ehwe esua bebre because me am tie me esua bebre. Na me nim say lens no ye deep sa. But I feel na me say sana. Enima bebre wom apart from say ye fasting cha na mpo no deeper than nye edwin no nti pay yesua bebre emfaso ewo lens ho ne keka ho nyina no yeda Reverend Father ase se oba be cheche nsem wa biebie nsem ni so ma se bi ya yenim no so yehu na emre no za me kankan ne yebre na yebre wo se eja no kwan ma ne ko ne mum no Father na mpesa me ma wa konwa se nkofo a ye lens ebre ya no wo nkranhye nsem bia wo de bejo mo ansana yeja wo kwan ya ma wa kwa yo nti meda celebrate wa kwenja ye de amame ene na ene mo ache ensemi na no Catholic agedifu nyina ebrimo ye de adeduane esi wo na ye bone ho mpata yes nyame nsemi ho mabro ene Christian fu nyina ye di Easter we ni nkwansha mesre na mede amamu nyina no kwasem ne si wo wi asisi ya eno bebre ejeyan efiri rade enchan adum bebre won mo ani pa ahwere sanse yeni mbre ma erade kase ye be hwa ye bri mo ye fa ye ho Christian fo bebre pa na so bone nso na adoso pa ndi ho am no mo ye sa bone no ye Christian fo ya ye sumiame ye ne aso ye bone bebre ndi ebra yedi esi wo se kowa kumem kowa dwenem kowa brabom na hwe bebi a wotosine wo oye Christian ni nkwa de a oye bone a wo be hu na oye bone nso nim se nyankopon bufuhye botumi aba wo so na Christian som akwantue yi ekọ nkwa jim de se ye be se irade ji nkwa de a ene de mesre na me de ahye mu nkwan ne se ebre ti se ya yesese wakobi Easter no ma wakoma embra fom yembre ye ho ase na yenhwe yemu bebia yetosini wo se utumi hunu bebia yetosini wo a enkyere se wo emre de kyene se ewrade butumi ama adom na waye de sensa watumi aye papa kase nti nyame asem ka kye se sabri mu no yenjai boneye yensua papaye yenjai boneye yensua papaye se bitumi ye sa megidi se Easter beduru no
na wangasa mpon sa ade sue bia ye bone e da wo so na efiri ho na wakomema da ho onipedue yi na ode emma nkwaje adoma eba no nti ekristianfo nyina mesɛ sɛ mpo sa wonte ase na unhui the length eye esifa enne yakaka krafa ho nti ubehunu sɛ yenkodi Easter keke na asa na yeko Easter no ahosiesie nso wo hɔ yɛ sɛ yɛdɛn ɛwɔ yɛ bɔne mpata ho nyame yɛ nhuma boro nti sɛ wayɛ bɔne edu himpa wabanye nsɛm wakyɛ nsɛm sɛ ɔbɛyɛ yawa wetu de hia nyina ne sɛ yɛbɛnu yɛn ho yɛbɛgye atom si atosiri na yɛbɛsɛ aba Awurade nkyɛn nyame ɛna yɛsɛ ne sɛ ebiri mu ati sei no ɔmboa yɛn na yɛbɔ ne ho mpata no wɔde akyɛ yɛn na waboa yɛn wɔ kronkron yɛ abrabɔ mu mo Reverend Father wanuhwam yɛda ase paa nsɛm ni nyinaa na wabɔ ne tofa ɔde ama yɛ no nti yɛn nyinaa yɛmbɔ yɛn ho mmɔden na sɛ unnim kraa na sɛ no wahu nti bɔ ho mmɔden na nso yɛ wafom deɛ ɛsɛfo yɛbɛgya Reverend Father ɛkwan na mmom no ɛwɔ sɛ mema wakonya no obi a wɔpɛ sɛ wɔnkyea no ansa na yɛgya wɔkwan a okay yo nti meja akwanjeri so na mede anase kɛseɛ nkyia kɛseɛ de ama Archbishop or Cape Coast Archdiocese. So Archbishop Palmer Bakel. On a soft penny or share so or Cape Coast Archdiocese ni nara on no shem so for. You may be no yɛne sɛ de bɛyɛ ɔno so bɛnyɛ nim nyame wɔ ho enti mikyia no papa obi bibia ɔwɔ na mesi nyame insha na do medema no mesa mikyia me parish priest Father Baden or Abra St. Lawrence me krana sa me ba ha enti bibia obi ani asɔfo mo wɔ St. Lawrence ho na yedi dwuma wɔ parish ni mu ni na no so mikyia mo papa me angasa me yi dwuma angasa ɛwɔ CMP Catholic Mission Press. Ewo asnaze Cape Coast asnaze no. Me boss so ewo ho. Father Valentine. Eho ye printing ne ade printing bia person ye bia betimi aye ho ye books, publish books, magazines ne ade. Ye bookshop aye ton faith items ne ade wo ho. Edwuma ye fo ne mpanifo mu ina so me chia mu yinara. Ane me amebusua. Me se Nyankopon se onkoso ana onhyira Obibia and so would say Amen. Reverend Father Yadasipa no pay Reverend Father Isaac Anan Jan Udini Juma was St. Lawrence Catholic Church a war abra no edi lens a home como a wisan for baby out tibia no be odubiano and such a no ye try ye be sambasia. Let me